asabon ho ban me ka January asa eyese hwese de esiesia so atwa no ho ahia nanso katrama ya ade bia honem mu no wo hye baabi sa wankasa ya hu katrama ya honem akwa ketua bi trokonkosi ya dishira you sounded dummy. Praise the Lord. Hallelujah. And niema katrama ya woni padua mu amma nipa brabo ekimi asesa ebidi aya nshira ebidi aya no me etimi gina tu for say obi biara wo asase so biara wo mode na hwe okatrama yie no kure ko se Bible say aye honemu akwa ketua bi na ade no ba bia wo no etimi kofa ade bi bre ni padua oni bo betumi akoka kasa bi ama sa kasa no no ede no ba kwa afiase obi betumi akasa ama kasa oka begu na wade obi betima kasa makasa wakan no edi nshira beba entina me wa ha ana wo kasa se ade biara wo ka biara foto wadwum se anam so nyankopon honhom wo mu nti no kasa bia wo ka bia ye adwuma. Praise the Lord. Hallelujah. Honam dua no katrama wo mu yakituwe bi baba bo se sa katrama etimi pagya ama empo ehye kwaye kese kase na nipadua na betima destroy wo nipadua afiri suru kosi fom afisa kasa ne nkotokwa bia wo kokaaya anu na ejira so amma na enhire biara na ngasasa wo nsaka ahwere wo obi etimejira adi ne katere makuro ya aka sama fa ne ma ho asewa na mablabo fa na wade ho asai me dia kura wiase mi ba ya dan wiase mi be ja bi no katere makasa no wodi bia wano a wo kan ya no anam so ma na wa wade agu asai anam so ma na wadwuma asai adwuma na nka nipa ba wa na nka wodwum ya nka bre biara nipa ta de na kasa bia wo kokan ya nti na ya tumi madwum debi so biba hokura ya ntowade abi afise kasa ne ade na wo yi pie no ayi suba bi edi am obi ahu se wo wonya nipa hallelujah amen me wa ha to for say every anna adekọ kasa bia wo bia wano aka bia ya very careful afise katrama no ono ne yedi hira awurade katrama no eno anso so ene yedi agina ana baka asem bi dia kira wo ba wo wakwada we wonya yeda wo ade ni abia ya ana ba yaw sa kasa na wo ka ya no afiri wo mu asunsanso biaba amanye nsunsanso awa abofra no so ntina adwuma wo ye niema wo fam ade biara ohuna no bi na wo kura ya sa akogina bo Nyankopon somo say na me kura de na esi na me amomi yi me wa ha ka kira wo say eye ade a wo bie wano a wo kan no etikatira makro no a sa so regina na fa hira enhira fa ma wo ma Jesus ama wa wade enhira aba wadwuma so enhira na mra busuanum na asubie mra. Praise the Lord. Hallelujah. Etikatira ma ye ade a etimidi eja ebani paduanum etikatira ma ne betimi ama ahokyira ba efise bia na nka obi wo ho a wodowo nanso kase bia wo kokai ti no ama wo ho esubi wo mu ama ho niema bi wo mu se ntimi no nante wo ye ya no ontumi mu a obi o ntimi no nante bi ukodi nkoma na kira wo bi nko bi be fa wa kwa buro kira obi be fa wa bie kwan ama obi be fa ma adwuma bi esi ba uko bie wa no kan ya no kasa ya no ami ehunu se do sitie obi a wo tie SOMPA TV ohwe anase otie SOMPA radio biara me wa ha ka kira wo se every another ko hwe yi wo wano unkasa yemu banya obefa so a wode ubeka biribi a kira wo ma wadamfo ukunu wo ma wo yire ani abusua ni nyina. Praise the Lord. Hallelujah. Kasa ya de edipamu to me wakasam efisa wanyankopon ba ade no enam so yo tumfo ntino wano wade kasa ane ya ide obi na no kasa ya de okaya bia ba ni ba bia wa asase so biara de obebie wano obeka bia ebe ya adwuma
Amen. That's a brother also ama diache. Kasa udi onyankopon ayeye ni na nu onyama no no. Na that's ani gina ha. Na maso yi kura die na medie. Na medie me baye de. Adwendwene. Na wiase we kura die mo menya dan. Nyama wo kani nyinara eye no me ama. So udi ba ma me dia me wo ha ka kira wo se efri nade kwa. Wo wa ma ni hunu mu kura kaskasapa. Amen. Bible say na no na Abraham neba Isaac bisa no papa aniema yade kwa ba for de no mahunu say ofa sekan weni ofa niema nyina na aboa na kasa yade no baba for de no woi annam say Abraham nim tumi a wakasa mu awakatra masunti yoka say me ba mane haw onyankopon na obekire oka kasa pa no onyankopon kire so ampa nkunimdie so yede e bye. Amen. Kasaben wakato maso. Kasaben wakato awadiem. Wa wo hwe me kasaben wakato ho a edi wunya amsese niema nyina asaye. Oh. So we are sofo. So ye dwadini. So we are hwan. Me bompa yesanka every another ko wo be kakasapa ma ho. Efisa wase katra makro edishira. Entima ma enshira amra wakasamu Jesus se edu bebe na yade atake okura no odin na kakasapa ho se Kristo tiasi amen menya pomodin amen na ye gina ne ye bompa ya eye kasa na ye ka tie wo tie no fa wakoma nyina di achi e de wodie ba ebebua makasa na ye ka no e de wodie bi aba. Praise the Lord. Hallelujah. Wa mani hunumu wa yadiemu otani adie biara etu ya bebi kro wasi ensase basa ensase yede no minsem bi ma ya ho wanyankopon boy ense ni suba na saso tu onyamemu ahode wanyankopon mu nhira wanyankopon mu ahoto wanyankopon mu yedie na sase ba ya ho ba wankasa no wa pegya di kasebi efru na penso ena oka kasebi tu fie ho na yede ye fie hade ana ye adwuma yeda ena ye fie hade okwa ahokyera ena ye fie hade ye bianko dwumadie bi so ama ye nhira ne da obi anhye goda anya wade da ana wo waje atum me pese na wugira kase Kristo nti meso mi gira na matwa na wanyankopon yo tumfo no edi nhira ne yedie abedom me na me di kunimdie ababusia no. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Katrama hwa wo katrama no kasa yie na kasa bia wo kan bia ye nsunsanso a eba wo so adu babia yani yade ani amane ani perform nti na wo kakasa wira ho na me de akura de menie na no masua fra no menie ja no masua fra me ya bisia Yesu se menyamu nyanka ma honkonkon no kwafo no aba mo nchen enti wo ho na se wo ye gidie ni nkoade a wonya janka watu wadwum se Kristo di onyame wo wafa. Praise the Lord. Hallelujah. Wonya kopon wo wafa eden no nipa betumi ayawo ka sampama ho ka yedie ma ho ma biribi papa mra wo ho ane wo maso na demo se wo begira wo dwome wo ma no wani beba ho so no nkwada no a eso mu ye behwe no wa wo kasa wo de ase wo mo be wa na behwe wo. Praise the Lord. Hallelujah. Me wa ha ane wu tufo na makasa kira wo se ye obo wo do ba asase so no katrama na odi to wani metimi ma wo kasa no annam nhira no oduma wom ti wa ma ye hunu se James se eno ane edi hira eno aso na de dome enti ye dome no firi mu na man nhira no no so na kasa mpama wo se esikafo obitimi gira ena de awiase ye de beja binom me wo beja obi a mekwasi bo achema meja obi a efise nhira nyankopon bo di ma me biara ebebem. Hallelujah. Amen. Me pese unya sagidia no ade to anu se kasa bia wo ka biara onyankopon be me sanhira oje ne fa hodie na ba na wadi adanse. Amen. Kasa be no waka ato maso na edi wo munya kasa be no waka ato awade yeso edu ba bia wotimi gira na be me kura menum ho say ya me wa no obai menum ho say ya me wa no ade bia unu hu bia mfa de papa ma dabi anna say gira na fa wasam kasa no agira say ye me wura me to so ma sore me yire ma so mu ma obia hu say kasa wo kan wo fie ho no nkwada no so wabusuam wo ma so ba bia da ne adwuma mu no edi nhira beba. Praise the Lord. Hallelujah. Onya meba
wa wo tie me wa wo hwe me ade biara wo ka bia ye adwuma abaya adwuma hallelujah amen enti mo man hyira se mo mfiri yenu mo na se nhyira no ba anu na nkwada no bede yie se obetumi gina ana wiase kura na me de adure de me de fie de me ntimi nsibi wa ka bi ato no ho enti obetumi se plot kura na ono anya na dwum se o plot ba fatu adwum se Kristo tiasi mesidan amen Kristo tiasi matomeka amen Kristo tiasi medim yie amen ya pomuden se wo ayare sabia mpo na oda yare mpaso oh Jesus Nyankopɔn mu no fakasa pɛhyira ho na ka asɛm papa na bɛsiw yie hallelujah amen ambantu adwum sɛ deɛ adure deɛ ɛno ana de wo kɔ da bɛgyabe me wɔ ha yaleya ne bikume Nyankopɔn a wɔso na wɔyɛ no kɔfoɔ wɔnam ne dum ne tumi so no gyina na asɛm so ɛfisɛ wɔ se saa keterama ketewa yi ɛbɛtumi akɔfa asɛm sɛ sɛ keterama nti obi da afiase nokore kasa bi obi kɔ kaayɛ na akɔto afiase obi akɔ ahemfie akɔ kasa bi anya asɛm obi akɔ kɔtɔ akɔ kasa bi anya asɛm na sɛ wogyina so saa keterama kura obi de ahyira ne mma ama nkɔdaa no kɔ so ama yiedie wɔ fie hɔ ama asomdwie wɔ fie hɔ ɛnti nna mede wura wo mu sɛ ɛfiri nna de kɔ biara ka asɛmpa fato ma so fato wadeɛ so fato busuam na busua no sɛ ampo ɛyɛ nomia busua yesu ni mu twam na ma nkuku mede hene na sɛ Kristo di hene ɛwɔ abrabom ne nneɛma nyinaa ɛbɛsiw yie amen the Lord hallelujah hwɛ wo ka tere ma yie hwɛ wo ka saa yie nneɛma bebree na ɛkɔ so a kasa nti obia wadeɛ agu kasa nti ntɔkwa bere bia ɔno obia yɛ aka adantia wɔkɔ kan wɔ yasɛm na wɔso kɔ kan wɔ yasɛm na sra wada Nyankopɔn de na hoɔden ne tumi ade dum yɛn no wɔde ama yɛn sɛ yɛmfa nhyira na yɛde nhyira ɛbɛbie nkonimdie no ɔgyeɛ ne fa ahodi ayɛ dɛn ama yɛn amen tumi mu no nneɛma nyinaa mu bɛdi aboa yɛn na wie yie yɛwie ne yɛbɛhyira Awurade sɛ yɛgyina ne yɛto dwuma to bi na fa to wakoma sɛ kasa na wɔka ne yɛhyira Awurade deɛ a asɛm a yɛka biara no ɛde nkonimdie bɛba amen sɛ ɛfiri n'akorɔ ɛnka nkogu asɛm bio dabi o kabɔne asɛm bio dabi na mmɔma ɛnhyira ɛne ɔgyeɛ mfiri w'anum ahonkronkron tumi no nyɛ kɛse na baabi a wobɛgyina wobɛkasa biara ɛnam sɛ Kristo dɔ wɔ no wo a wohwɛ me kasa kyerɛ sɛ Kristo mu sɔ nhyira mu kasa nhyira fama wo ma fama wo busua na bɛsiw yie Awurade nhyira mo ɔtena anim nhyira mo nkokoma ne basa so wɔ Yesu din mu amen praise the Lord hallelujah papa nyame nhyira wo nyame enye wo kɛse menim sɛ ɔna ɔnyɛ wadwen sɛ ɔbɛfa nyame asɛm na dodoɔ na ado ho awuram na yɛba bɛsɔre nyame a wɔte ase na yɛyi na yɛ atontom no sɔfo na dachi adaroma yɛnwuram sima bɛsi duadi yɛnemi yo yɛda nyame ase sɛ ɛnɛ nso wama yɛ akwanya ɛte sei sɛ ɛduru mpɛmpɛ so bi sei a na ɛyɛ anigyeɛ sɛ Onyankopɔn ama yɛ so akwanya sɛ yɛ so yɛntimi nhyira no ne din bi hallelujah ɛtiefo yɛkɔ wɔdɔ Nyankopɔn ɛgyefo nwanwani obiasewe Yesu wɔyɔhe ampara wɔyahe mone besanadwodo Nyankopɔn obiasewe oemeje fo nwanwani obiasewe Yesu oyohe ampara oyahe muhile anadimi sodona kopon obiasewe jefo wamweni obiasewe Yesu oyohe
mama yenshira ejo nyame wole nyame ofata aye ese mama yenshira no ejo nyame wole nyame ofata aye anadwe mama yenshira no nyame wole nyame ofata aye mese kwadia odia de yenia wole Bamba odia boy enia wole endosu wole nyame ofata aye mese mama yenshira no ejo nyame wole nyame ofata aye mese bamba odia boy enia Yes, no yo para woman is so no yo oh yo is mama is so yes no yo mama is so
Wana ofitete. Oh Jesus. Bepemne. Yes Lord. Wadasye nyame. Jesus. Woruna na chini na nim. Hey. Obi biara ni ho. Yes God. Ya wo ahene mu hene. Oh Jesus. Se obi di hene a. Yes Lord. Osancha ne ma hene. Yes Lord. Ye busa se. Se nakopon ho no sanchire no. Na ho ampo na de ti ade so. Enu na kire se ampa. Ahene bebre. Ebe to ye nakopon ahene. Na sai ne we emu. Ye ni nakopon odi kan. Ane ni nakopon oba. Na efritete ebepem ne. Nyame ayetere nka na sai nyame na ayetere nka. But oba asante mema. Ye otumfo a wawuko. O senti to awuko. Ane o senti to a woteso. Nanso nakopon we de. Ye hunu se wako ama fofraba. E chese ye nakopon wadi nkunim. Efritete bepem ne. Wadaso ye nyame. One will be the baby of free. Not only the baby of okro. Where just ampa. Ye nyako pono da so tiase. Hallelujah. Amen. And it to me a wasoro. And asase. To me a worry. Ya ni munyama nina. Wona. Power.
Jesus Christ. Oh, Jesus Christ. Jesus Christ. Yeah. Jesus Christ. Oh, Jesus Christ. Jesus Christ. Everybody, you are here. When I was saying, I hear was a come for a net energy. Papa, you're the any man. It says I was Safata. The opera need so. And I do young show and when man again when I'm a commando. The Bible says a brand yes Christo airport Jerusalem no. And Tiatia, yes Christo as your father said, one command to him. The Bible says yes Christo can say. So when we pop and my ya, I was here by my end. And blind the Nipayan phone up and when I'm a man. We have a man of Wasole in a year. Yamman Yayana, Derby. Yanyan, yes, Sassa, Yadi a year, and we have done us. So what do you yet done us 1 year? The Cassian to me. I want a double years Christ to give. Amen. Amen. Papa, Yame, Unshra. Na onyo kese. Amen. Se ode eneso so ache na osori adru nanim. Yenche kra. Ye koye ni mo an ya kagya gum. Enemnim se ona yare bebre no ebenyo ayare sa. Na asafo amotie nkan ye Kinsolmo Universal Temple International. Ya ye kira kwai wokumase anomanye patase. Kofa bai evangelist kwaku dankwa ne prophetess Elizabeth dankwa. And a day as a free bat, as a four assassins to a nay, ye bia yakui, or smafo Peter at Tamwache, and the Cressy Tiana Uchinchim a day Yakoboshe assassins. A soft with Bria crowd one and never him say, baby at the piano, Udu Hobashem Pie Boom, then Pie Bomber Query and why in Shra. Yes, Papa, Yame Unshrow. Send us so Sandy and wonderful for Ampa. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. God is good all the time. God is good all the time. Oh Jesus. Yes. Oh Jesus. And then so oh yes, amen. Jesus. Hallelujah. Amen. God is able to reach out unto you. Amen. God is able to touch you. Jesus. God is able to do the impossible. Amen. So only if you will believe and get involved, Jesus, you will see the glory of God. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Jesus. Oh Jesus. Yes, Lord. Jesus Christ. No chiboni. Oh Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. Yes, Lord. In Isaiah chapter 54 verse 14. Jesus. In righteousness shall you be established, and you shall be far from oppression. Now what was yes, God. Oh Jesus. Hey
Yes, so no rather say. Jesus. Yes, God. Yes, Lord. Yes, Lord. Jesus. He can boast Kappa. He blindly antapa. Father, by power, name the Holy Ghost. And Anagi O.D. Jesus. And Radi Humobo and Anagi O. Yes, Mamoja and Kasama and Anagi. Umoja and Tiaho and Jariaho. Everybody who do Nemo. Every atrocem consa and Jamama. Chronosem a woodie. Bonnie and Kayabia Agimu Bonnie. And Yakmo Bonnie. When Anagi O. Yes, so demo. Or yes, and Moja Mutumin so. Never Moja and Jaramaho. Now Moja Mutumin so. Never Moja Atomaho. When I blame what a tearful say and I for all say and the Yana Yoha. Bonnie and Kayani Bonnie Subiera. Umaya Comni Yaya Biera. Yusufro Radia and Kofa Utumanina. Say Anana Juari Humapo. Never Moja Atiamo. And Nana Joan Humapo. Never Moja Everyone. If you're Mumu Diemo. If you're Fonsu Dia. If you're Bonnie Diemo. I give him Bonnie. I come on Bonnie. A Jumamo. Chronobo. And Nada. I trust some. I wouldn't hear any Bonnie Kayinamo. When you're so right now, go past seven. Oh, Jesus, right in your bumpy. Jesus. Oh, Jesus. Yes, Lord. All over this nation, all over the world. Jesus. Unbelievers. Yes, Lord. Let the wicked forsake his ways. Yes. And let the unrighteous man his thoughts. Jesus. And let him return unto the Lord. Hey. And he will have mercy upon him. Yes, Lord. And to our God. Jesus. For he will abundantly pardon. Yes, God. For he will abundantly pardon. Oh, Jesus. Yes, God. Yes. And now, yes, to them. Jesus. And this is son. Onya Jin Satra. One Anaji. Where yes, to them. Ora yes, and Anajo Dimo. They be a bumper and Anajo Jesus. When them. Obipia Woti and Area Premo. Never the Onyo Radans only against Satra. The Sufradia test no to Manina. So the Anna Jubemu, Motan and Casa and Mama and the Watia and the Foundation Dia Cassia, when Anna Ju, yes, Sudimo, he can brosika Payani Antapa, Father by power by the blood of Jesus Christ, when Anna Ju, yes, Sudimo, Uma and Yan Radi, Uma and Yan Watia, Uma and Yan Foundia, go here, Radi, go show Radi, and so Bonfa Atchino, or Self and Adam Pocheno Archoma, and they would teach Jesus more, or Rias for Fountain or Dusronco, about the first son, Oma, or Radifachoma, Juma Efrim Pochemo, Juma from Homo, Juma from Anemo, how yes, Sudimo, 1 hour of 3 years, or Channel never show Radi, there's one more Radino, and then oh yes, Sudimo, Yan Pabo Janessa, for don't want Jenny Fanecasia, how the first son is Sanoma, how the Fachoma, Efrim Pochemo, Sono Semo, in the name of Jesus Christ. Jesus' name. My believers all over. Oh, Jesus. Yes, Lord. Jesus Christ. In fact, we are in hard times. Oh, Bible says. Because iniquity shall abound. Oh, Jesus. The love of many shall grow cold. Oh, my God. Oh, Jesus. My God. My God. Oh, Ajo. Jesus. Cabro Sikapa. He brandi anta papos. Hey, he kapapa. He branta barabosi anta. In the name of Jesus Christ, he kabrosi kapapa. Ya branta banta kabarabosa nibiri andaba. He paka branta banta kabiri bosa nibira bandabo. He paka papa. Ya paka branta banta kabiri bosa andaba. He paka branta biri bo. Ya pabra bosa anda kapaya. He paka branta biri bandabo. Ya paka biri bosa andaba. Branta biri he pakabiraba santapa aya pakabiraba naba ye pakabiraba naba he pakabiraba santaba ya pakabiraba tagapo he pakapa yanda kabiraba ibranta banda bireba aya pakabiraba santaba ibranta biraba naba he pakapa ya pakabiraba naba he pakabiraba taba he pakabiraba naba apabiraba taba apabiraba taba apabiraba taba apabiraba taba apabiraba taba ye pakabiraba bireba he pakabiraba santaba Apayanta kabiribireba, ibirebo santa paya, epakabrosianta. Jesus. Yes, Lord. Your bumpire.
Jesus. Our families and children. Yes. Yabompaya me abusuya. Yabusuya and yama. Yes, Lord. Jesus. Yabompaya for divine protection. Yes. Psalm 91. Say what the bambadi my mama fra. 11 and 12. Oh. I will give my angels in charge over you. Jesus Christ. Keep you in all your ways. Yes, Lord. I will bear you in their hands. Jesus. Lest you dash your foot against stone. Oh my God. Oh Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. One night. Anatria. What Jerry found you. Babone Hodini. And you want here. Where you Sudimo. Where the Babona Hodini. And your Mofradia. And your Mofradia. Where you Sudimo. Piano Bampayo. Baby Obiera. Piano Bampayo. Baby Obiera. Hipaka Brosika Paya. Yapayan Takabiri. Hey, Yepaka Papa Yanda Bireba, Hepaka Bireba Santa Bireba, Fama and yes, Mocha, Hepaka Bireba, Fama Shayesusa, Ayapaka Bireba, what will you pay more? Ayapaka Bireba, Ewadi Pambo, Ayapaka Birebo Santaba, Ayakasu also, Hepaka Bireba, what the was Kumo, Ayapaka Bireba, what the was fear, Ayapaka Bireba, what the was control, Apaka Bireba, Ewadi Pambo, Hepaka Birebo Santaba, Ayakasu also, Hebirebo Santaba, Apaka Bireba, Apabirabandaba, Hepaka Papa, Hepaka Biraba, Hepaka Biraba, Hepaka Biraba, Hika Prosika Payanda Bireba, Hibranta Bantaka Bireba, Apabiraba Santa Biraba, Jesus Christ. Okay, James chapter 4 verse 7. Submit therefore unto God. Oh Jesus. The devil. Yes, Lord. Flee from you. Oh Jesus. Kabo Sikapa. Hika Prosikapa. In the name of Jesus. Yedom Nara. Shake this one, sir. Yes, Lord. Oh, Jesus. Yechicham. Yechicham. Wayasudimu. Wayasudimu. Yechicham. Hey, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yekabrosi Kapapa. Yika Branta Kapaya, Yepaka Papa, Santa Bereba, Epaka Branta Bereba, Yapaka Brobo Santaba, Apayanda Cabereba, Ipaka Brabataba, Yapabirebo Santaba, Epaka Papaya, Yapaka Bereba, Ayapabirebo Santaba, Epaka Papaya, Yapayanda Bereba, Yapaka Bereba, Yapaka Bereba, Yapaka Bereba, Yapaka Brobo Santaba, Ibrantaba Takabereba, Apabireba Santapaya, Apayata Caberaba, Epaka Tabireba, Hipakaberaba Sandaba, Hebrantabanda Bereba, Hapakabereba, Hapabirebo Sandaba, Hipakabereba, Hapabiraba, Hapaka Papa, Yapaka Papa, Yapaka Papa, Yapaka Papa, Yapakaberebo Sandaba. Jesus Christ. Yes. Oh, Jesus. Yes. Oh, Aradekasa. Kasa de maho. Kasa de maho. Send forth his word. One of Send forth his grace. Oh, Jesus. Send forth his anointing. And one yenema. Heal them all. Every portrait. Deliver them from their Jesus, one yenema. Jesus, one yenema. What is standing in the mat? What is standing in the mat? Why you sitting? Peace, you're standing in the mat. Why you sitting? When you're Yarasa, when you're Yarasa, when Nanajia, why you sitting? When you're Yarasa, when you're Yarasa, when you're Yarasa, he pack a blanta, Gabriel Santaba, Apaka Papa. Hepaka Branta Kabiribiribirebo Santaba, Hibrantaba Takabiribiribireba, Hapabirebo Santaba, Hapayanta Kabireba, Hepaka Papa, Hapaka Birapa, Hepaka Barabo Santaba, Hibrantaba Takabiribiribireba, Hapabirebo Santaba, Hipaka Branta Biribiribireba, Yapaka Papa, Yapaka Paraba, Yapaka Bireba, Yapaka Bireba, Hipaka Bireba, Hipaka Bireba, Hipaka Bireba, Hipaka Bireba, Hikabro Santaba, Jesus Christ. Yes, Lord. Chapter 11. 44. Call him. Yes, we say. Jesus. Lose him. Yes. And let him go. Obi biara yari achichire. Yes, I don't know. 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 Right now. Right now. In the name of Jesus. Yes, go. In the name of Jesus. Yes, I know. Yes, I don't know. Hepaka brosika papa. Hepaka papa. Hapaka
Epakabrebo Santa Paya, Ibranta Bereba, Yapakapa, Apagabrepa, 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 Epakabro Santaba, Ibranta Bereba, Epakabreba, Yapabirabandaba, Epakababa, Yapagabrepa, Apagabrepa, Apagabrepa, Yapakabrebo Santaba, Ibranta Bantagabiribidebo, Ibro Santa Payandaba, Apayanta Gabiribideba, Epakapa Payandaba, Yapabiraba Santaba, Ebrebo Santa Paya, Apakabirabandaba, Epakabreba, Ebrebo Santa Paya, Apakabirabandaba, Ebranta Beribideba, Ebranta Gabiraba, Epakabraba, Epakabro Santa. Jesus. Yes, your bumpire. Bible, Genesis chapter 1. Oh. Verse 26 to 28. Yes. And God said, Jesus, fruitful, multiply, yes, and fill the earth, yes, Lord, subdue the earth, yes, Lord. Your bumpire. Oh, Jesus. Ready, son. Oh, fan ba. What fan ba? A breast is here. What fan ba? A breast is here. What yes to them? What yes to them? What fan ba? A bread of here. In the name of Jesus. By power. Name the Holy Ghost. What fan ba? What yes to them? What yes to them? Brosi kapa, Yapaka Banta, Yapaka Payana Bosantaba, Ibranta Banta, Apamino Santapaya, Yapaka Papa, Apaka Bidaba, Epamino Santibidaba, Hebrew Santapaya, Yapaka Bidaba, Apaka Bidabandaba, Yapamino Santaba, Epaka Papa, Yapaka Bidaba, Epaka Papa, Yapaka Bidaba, Epaka Bidaba, Yapaka Santapa, Ibranta Banta, Apaka Branta. He Pabirabo Santa Paya, Apayanta Cabirapa, Epacapapa, Epacabrepa, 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 Poyasinibo, Epacabrepa, and Netaya, Jesus Christ. Yes. Those are the labor wars. Yes, Lord. Oh, necessary complications. Jesus. Oh, also. Hey, put them here. Yes, I don't know. Yes, I don't know. Why, yes, to them. By the power. By the blood. He can brosikapa. He can brosikapa. He can brosikapa. He yeah, ye pakababa. Hey, ye pakababa sandaba. Yeah, ye branta kabiribiribirebo. Ye pakababa sandaba. He branta kabiribiribirebo. He pakababa. Ye pakabiraba. Ye pakababa sandaba. He branta kabiribirebo. He pakabranta kabiribirebo. Ye pakababa sandaba. He branta kabiribirebo. Ha pakababa. Ye pakabireba. Ye pakabireba. Ye pakabireba. Ye pakabireba. Ye pakabireba. He pakababa sandaba. He branta kabiribirebo. Apakapa yandaba, yapakabrabandaba, epakapapa, epakapapa, yepakabraba sandaba, ibrantabireba, ibrebo sandaba. Jesus Christ. Yes, Lord. Oh. Jesus Christ. Yes, God. Yes. 5 years, 10 years. Oh. Emma. Oh. I want it. Oh, I want it. Afrono. Niku Teteno. Niku Haro. Yes, so no radia. Oh, Jesus. Yes, God. Yes, God. Pray for divine conception. Woman is so. Divine conception. Woman is so. Woman is so. Hey, Kabrosi Kappa. Jesus. Oh, Jesus. Kabarabosianta. Ibranda Banta Bedebo Santapa. Ipa Cabranta Banta Cabedebo Santapa. Ibranta Banta Cabidebo Santapa. Ibranta Banta Capa Yanagabosia. Ibrosi Apayanta Capa. Icabrandi Antapayanda Bedebo Santapa. Ibrebo Santa Capa. Yeah, Pacabranta Bedebo. Ipa Bedebo Santapaya. Yabrantaka Papa Yanabeba, Epakabeba, Apakabeba Sandaba, Ibrantabanta Bedeba, Apakabeba, Epabedabataba, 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 Epakapapa,
pakabraba papa ye pakabranta bereba apakabraba sandaba hebranta bereba apabiraba sandaba pakapapa ya pakabraba daba pakabro sandaba Jesus Christ. Yes Lord. Ya bon pai. Oh kana no adu. Oh Jesus. Oh yes Lord. All things are possible. Oh Jesus, yes God. Kabo siata. Ibrantapa. Jesus. Another. Rwade kasa. Rwade kasa. Rwade kasa. Rwade kasa. Rwade sana. Rwade jeno. Yes Lord. Yes Lord. Hey yes Lord. And bless us here. In the name of Jesus. By the power. Yeah. Ya kabranda bere bosana pa ifa kabranta banta bere manabo ye paka papa ya paka bere bosana ba ibranta banta bere ba paka bere bosana pa ya pa ya da bere ba ifa kabranta bere ba ye paka papa ya paka papa ya paka papa ya paka papa ya paka papa ye paka branda bere ba e paka bere bosana ba ibranta kapa ya naba ya paka branta bere ba e paka papa Jesus, yes Lord. Nyankafo. Oh, Misia, Mobrafo. Ranikasamo. Oh Jesus. Yes Lord, Jesus. Oh yes. My God. Jesus. Yes God. Ika papa. Ayapayanta kabiribira bandaba. Yepa kabranta banda biribira banda poa. Ipa kabro santa biribira bandaba. Apaka papa yandaba. Epa kabranta biribira. Epa kabraba santa ba. Apayanda kabireba. Apabira bantapa. Apabira bantapa. Apabira bantapa. Epa kapapa. Epa kabrebo santa birapa. Jesus. Yes Lord. Yabampai. Jesus. I will build my. Oh Jesus. And the gates of hell. Kabo sikapaya. Ibrani anna bararabosia. Jesus. Entimi da. Yes, God. Kabo sikapa. In the name of Jesus. By the power. Name the Holy Ghost. In the name of Jesus. He kabo sikapa. Yabranda banta kabosia. He kabranta papa. He bayanta bararabosia papa. He kabranda banta kabosia papa. Ye pasa papa. Yo, ye paka brosika payanta. Ya branta beri papa. He paka papa ya. Ya branta beri. He paka beri sandaba. He branta bantaba. He paka beri. He pamira bantaba. Ha paka papa. He paka beri sandaba. Ye branta beri. Ha papa ya. Ha paka beri papa. He paka brosika papa. Jesus. Oh, Jesus. My Jesus. Ya paka papa, e paka branta banta bere bosana, hebro bosanta kapa ya rama, ya paka branta bere e paka braba sanda, apaya na bere, e paka branta, ya paka papa, ya paka papa, ya paka papa, ya paka papa, ya paka papa. Jesus. Yefa wentato. Yemompa ma yewura. Asante Mawura. One na hemfu atwa no ahia nyina. Yes Lord. Yes, so no radia bampo. Yes, so no radia na. Oh Jesus. Yes Lord. Yes God. Yes Lord. In the name of Jesus. For yes to them. Hey. For yes to them. For yes to them. In the name of Jesus. Ye ka sandara mama kondo ya kabranta bare. Ye pa papa ya sandara mama. Ye ka sandara mama sendere mama bere mama. O ka sandara mama. Papa papa. O sandara bere sandara. Ye pa ka sandara mama. Ye pa ka branta. Ye pa braba sandara. Papa papa ya daba. Ya pa ya da braba. Ye pa ka braba sandara. Ye pa braba braba. Ye braba sandara ya. Ye pa ka papa. Papa ka braba sandara ya. Oh, Jesus Christ. Papa, from paying the church for the inquiry. You won't pay the American Mawura.
animu adwumayɛfoɔ nyinara sɛ awurade ma no basa so na ɔgye no fa hodeɛ mmra yɛbɔ Oh Sunday awurade deɛ ɛka nyinaa da wo nyame anim ma abasa so na adansedie mpiepie wɔ dwumadie ne mpaebɔ ne ɔsɔreɛ nyinaa mu yɛde anuonyam bɛma wo yɛda wɔ ase sɛ watie yɛn wɔ Jesus name mu amen.